fungen. Wasu boss medite. Wasafu boso boss medite. Wasafu na yes na singe. Wasafu na ye na singe. Radio ko ni pa de kure fata bro ko so je fata ni singe. Radio ko ni pa de kure fata bro ko so je fata ni singe. Wo kuru beda ku be boss mo jam for singe. Wo kuru beda ku be boss mo jam for singe. Wo ko ni se be poni boss medite. Wo ko ni se be poni boss medite. Wo ku ka na yes na singe. Wo ku ka na ye na singe. Wasie from no dem fo. Wasie from no dem fo. Wa na di fe me cham for te jam for kunge. Wa na di fe me cham for te jam for kunge. Wo fo su pe mo ne bo ya kunge. Wo fo su pe mo ne bo na kunge. Wo ko ni ton bo for kunge. Wo ko ni ton bo for kunge. Wo ti ko ti ale wo ti fe bo kunge. Wo ti ko ti ale wo ti fe bo kunge. Radio si bo fo bi te do do bi as ko bo kunge. Radio si bo fo bi te do do bi as ko bo kunge. Àwọn ìpínlẹ̀ ń gbọ́ fọ́ọ̀fì àná sẹ́ńtọ́ bọ́ọ̀tù mọ́ ọjà bọ̀ ní fúnlẹ̀. Ẹ̀rẹ́ ti fi ní gbọ́ fọ́ọ̀fì àná sẹ́ńtọ́ bọ́ọ̀tù mọ́ ọjà bọ̀ ní fúnlẹ̀. Owó tó ti ká sàmáìnì ẹ̀dìjà kúnlẹ̀. Owó tó ti ká sàmáìnì ẹ̀dìjà kúnlẹ̀. Jágbé bọ̀ bá ń kọ̀ tó ń fẹ́ wọ́. Ẹ̀já fẹ́ bọ̀ bá ń kọ̀ tó ń fẹ́ wọ́. Sáájú fún Fúráǹpù ló rẹ́ mi fá o. Sáájú fún Fúráǹpù ló rẹ́ mi fá o. Ó gbé ní Nàìjíríà. Ó gbé ní Nàìjíríà. Ẹ̀ẹ́dọ́ ọ̀dọ́bẹ́ ń sùn ọjà bọ̀ ní fúnlẹ̀. Ẹ̀já ọ̀dọ́bẹ́ ń sùn ọjà bọ̀ ní fúnlẹ̀. Ó dàbí ń sẹ́yìn ẹ̀dìjà kúnlẹ̀. Ó dàbí ń sẹ́yìn ẹ̀dìjà kúnlẹ̀. Àbúrò àti pẹ́ẹ́nì sí bó ṣe àpáàmù àpáàmù fọ́nà ọ̀sìmẹ̀tì ẹ̀sẹ̀. Ẹ̀rọ ṣe pẹ́ẹ́nì sí bó ṣe àpáàmù àpáàmù fọ́nà ọ̀sìmẹ̀tì ẹ̀sẹ̀. Ọ̀pọ̀ dàbí ẹsẹ̀ bẹ́ẹ̀ tó ní mọ́ọ̀sì mọ́ ọjà bọ̀ ní fúnlẹ̀. Ọ̀pọ̀ dàbí ẹsẹ̀ bẹ́ẹ̀ tó ní mọ́ọ̀sì mọ́ ọjà bọ̀ ní fúnlẹ̀. Wọ́n fẹ́ mẹ́ni ẹ̀kẹ́sẹ̀ yín náà lọ́wọ́ sìmẹ̀tì. Wọ́n dàbí ẹsẹ̀ náà ọ̀sìmẹ̀tì ẹ̀sẹ̀. Wọ́n dàbí ẹ̀kẹ́sẹ̀ náà lọ́wọ́ sìmẹ̀tì ẹ̀sẹ̀. Àti ọ̀sẹ̀ ọkọ̀. Àtúndé yìí ọ̀sẹ̀ tuntun tó ọdún fún wa yìí. Wọ́n kọ́sẹ̀ ṣe bọ̀ wọ́n fọ́. Wọ́n pátá kó ṣe fún àdéhùn àbọ̀ níbo. Yẹ́n fọ́n kọ́ bí àgbà ní mọ́tò ṣe. Ṣé tí wọ́n tó àrùn fọ́ tán? Yẹ́n fẹ́ mọ́ kún àsìnà kó àmọ́ àpá ẹgbẹ́ ní ẹ̀bí sí. Wọ́n kẹ́sẹ̀ dé ọmọ kẹ́sẹ̀ dé ẹ̀yìn àdèmẹ́ ti fi. Ṣé fún àṣẹ ní àfẹ́ fún ọkọ yẹn? Ọ̀hán fọ́ ṣe ní ẹ̀yìn ìdí ẹ̀kú nù wọn kó ọ̀pọ̀ òṣìṣẹ́ tó dé ká kó àṣẹ. Wọ́n bí kan ní kókó sí ẹ̀mí sẹ́kùn rẹ̀. Èmi fún àṣẹ mú sí ìbòbí ẹ̀sùn yìí. Ọ̀bẹ̀sùn yìí sẹ́ẹ̀ tí ń sọ́mọ́ ọ̀ṣẹ̀ tó. Agbọ́dọ̀ ṣe máa kọ́ ẹ́. Agbọ́dọ̀ ṣe máa bàbá rẹ̀ tún mi túbí àpọ̀nù. Ẹ̀fẹ̀ tó ti ẹ̀kún bẹ̀rẹ̀ mọ́tò tí ń sọ́mọ́ ọ̀ṣẹ̀ tó. Ẹ̀ńsẹ́kọ̀ ilé jẹ́ ń fi àmì àbúrò fún ilé jẹ́ ń fi àmì àyẹ̀ déédéé mọ̀ fẹ́ náà yà á dé ìwé ìfọ̀ṣọ́gbọ́n náà kọ̀ọ̀kan kún. Ẹ̀dú jẹ́ ń bẹ̀rẹ̀ mọ́tò tí ń sọ́mọ́ ọ̀ṣẹ̀ tó. Yóò kẹ́ ṣe bọ̀ rẹ̀ mọ́ súnlé. Yóò bọ̀ sọ bọ̀ bíabẹ́yẹ. Àjọ ṣe ọkọ̀ mẹ́sí ọ̀dọ́ mẹ́lẹ̀ ìdìnnà fẹ́rẹ́ òṣù kókó àjùmá. Èdè bẹ̀rẹ̀ náà fẹ́rẹ́ ìdìnnà fẹ́rẹ́ òṣù kókó àjùmá. Èdè bẹ̀rẹ̀ náà fẹ́rẹ́ ìdìnnà fẹ́rẹ́ òṣù kókó àjùmá. Òpópó òkú sẹ́fọ̀ òkú ìfàìfọ́. Sábúgbà kú dẹ́mi fọ́dẹ̀ mi fọ́dẹ̀ mi fúnlé. Sábúgbà kú dẹ́mi fọ́dẹ̀ mi fọ́dọ̀. Rákẹ́sẹ̀ ni màkásẹ̀ rèmọ́ àti pẹ̀pà. Yẹn fọ́ yìí máa wáyé. Yẹn fọ́ yìí máa jẹ́ ẹ̀nà ìlú ọ̀sẹ̀ wọ́n yìí pa wọ́n yìí wáyé. Wọ́n yìí kó òkùsùmọ̀sù wọ́n yìí kó òkùsùmọ̀sù ṣẹ́. Láti òkùsùmọ̀sù àkọ́kọ́ ọ̀pọ̀lọpọ̀ ṣẹ́. Èmi sọ wọ́n yìí pa wọ́n yìí wáyé. Wọ́n yìí bí ẹ̀dùn màkásẹ̀ rèmú kéèké. Rákẹ́sẹ̀ ni màkásẹ̀ rèmọ́ àti pẹ̀pà. Yẹn fọ́ yìí máa wáyé.
find him and I do a sally one here, on your mind. Oh, you go, business, or you go, business, travel some chain. Father was my school. I go for Pata was some chain. Every song on your mind. On your Pata, baby. Was I for Munya was name? Was I for Munya was name? Oh, President Nadia, oh, President Nadia. What do they have to remember? Munya was a Dunya. Or such as what was a connected to that. One more upon more saying, or Papa said in Trinidad, that I think is your answer. What corner the Kataman was his one? What corner the Chagats were come from? What was about and what was the Mama what you should live to I've been an answer what if you go. And I see again. One day, just on the church, more jump on the game. One day, just on the field.
The Global Finance Officer, Evans Jim, and Assistant Headmaster, Kwesi Olu Boati, Momaka, School Chaplain, Reverend Esiama, Akatichi will be in Sasso, Lawyer Fred, Ekao, and the Bishop for the Nana Pantanai, and so on. What a Roman. My introduction may be the next message. Edikai, Bear was made by me and sports students. I can see a pair of Saturday now athletics competition. My friends was on us. Momo good evening. Moody Punema here for national, Momo was up with Vicky Roberts. Now, you don't know from three. No so many kind of man. Then you know your mom from the one and now, presents we are already now and we are so that one or more and the dealing with.
na deɛ sa to so mmienu ɛyɛ nso edu adaroma waa school boku ari akɔkɔtie adaroma wɔn se school waa na wɔn ka wɔn mu na wɔn nso adaroma nkyɛn biara ɛna nyakopɔn ɔdɔ kyerɛ abɛnya so ebi wofie do wɔn so ɛna afei wɔsɛ ebi wa ɔda ɛyɛ wofie ewuoso nsia ɛne nyinaa mu no wɔn aba sɛ wɔn bɛma ɔtiri nkwa wɔn ase yɛ bɛba ama sɛ sɛ ɔkyɛ ma wɔn mu. Wɔn na wɔkɔnya yi soso adaroma ɛda wɔn nana mu adi akyerɛ sɛ nkyɛn biara ɛna wɔn kɔ akansie superzonals dom ɛyɛ no kumase ano adaroma wɔn nana mu dɛm mmiɛnsa ɛna agye abotina ɛkɔɔ n'anim wɔn san de kɔ wɔn anim bio ɛhɔ so wɔn san akɔdi nkunim ne nyinaa wɔn nso wɔn tumi fa nsa wɔn de ba wɔn wɔ fɔm tɛrɛ nkyɛn ne wɔn kyerɛ so akɔ wɔn ba abɛdi nhyira wɔn ama ntɛm ne sɛ adaroma wɔn wie sukuu a wɔn nyɛ wɔn hyira no. And then there was a mpanyinfoɔ di wɔn anim mpanyinfoɔ di wɔn nyinaa nso ɛna wɔn nana ɛdɔ wɔn nyinaa di ɛdi ahyɛ wɔn so ɔdɔm headmaster ne kura frankaa no nti nkwadaa no nkɔ na ne yɛ ɛkyɛ wɔn. And said, Opokura is school beer, yet you can't womb by me and I, Tizia Pa, you are edited school and son will be. It's a few years, you can't womb there yet get together near friend. It's a cheap for a cheap now. Now, last year, you would be saved again, the end of December, the end of the year. You would save again, and said, people for launching projects. You are, or pay said. Obesa okonochi yare no asa imusa na tia da kakra tie adwense be heyin nti last year event I go have ye said be fundraising here the kwa you conference you kweli ni etu ya safre katechi o meba here dia so ko tu na ni moji ba ni shia ye dia free conference management staff and ye fundraising that day, na scan here, the exact a year an amount of 300,000 seats. You see, whatever my development one, you are initiated by a new promotion fund. So, scanning if you have to account for that, and no receipts. If you, young crew, and on the fee, now I will say, yeah, I'm on record. You brought a feed that your boy, you beat a crown, a year, 1 more year, a crack, and also the day every you brought a feed that. Now the proper, a silver, snot. Pentuba, I did pension for us. And really, we
near my first say, the mayor of my estate, soon, the 75 years. If you want one, the bank never used You're down, so you're not going to see them. You're down, so you'll see attitude, being a welcome mobile, no more a bubble. They should be a heap of information when you're to me. And I'm so look on home, so I don't get to know the water. You become over. I'm only at 300,000, and it's got 3 billion. And I'm seeing a little more heap of information. I don't know, we do name so, yeah, it's very low song. Only fear the soon piano, and also look at Boma, yeah, I don't know, only took to a shower. And I shall tell you and so at it. And I know at the cheer, our father is moving around by a second. It's almost super, I mean, I'm coming out the next hour. Madam, Omia I got a cheer for you. Young play one way. Young Branca the GF for you. I don't want to say I feel this is only go here and soon. You are and the phone saying, let's say about 2 years. Over association maybe I'm not really I'm was school. This is the property first. And I'm going to first. Why are you want to go to a disaster? I was associating that kind of controversy in the area. Muslim Bible. Actually, the first and we are on my kind of the day of our woman. One so come on, I say, I'm not sure. I was Islam and Islam, Abraham was Russia saying 7 years, and the local soil. Now, and Golano saw a board, who be a cancer also. We also saw university, and got to us, and I'm going to be a good game, and we are not like I know we just a case in the demand of the And for the show. Say,
odi yɛ no yɛde bɛ wɔ no ne korakora sɔfo ɔbɛnua no ɔba yɛ sentence efie bebree na ɔba asɔfo kuma mu nso efie aduonu na ne akɔti sɛ afei deɛ ɔno nso nyame de mfie bi aka ne fie mu ɔnyɛ mfie aduonum mfie aduonum no nyame boa a bosome yɛ awieɛ ne yɛbɛdi nsɛnnaa yɛkɔsia dɛ ɛbɛn na nti yɛwɔbɔ amanneɛ na sɛ ɔte sɛ yɛtoɔ na yɛdi mmerɛ to ase bi a wɔ sɛntena so a ne ane nie nti ɛno nso yɛka ho ne abɔ amanneɛ madam ɛbo yɛda nyame ase ɛtena akonnwa so ɔmɔdena wobɔ na wayɛ na wona trati ayi wiase nyinaa yɛde wase o na woyɛ nyinaa nyɛ wo na woyɛ onyame a onyankopɔn a ɔdɔ a wɔkyire na wode yɛ no yɛsere wa animonyam ne nkɔsoɔ ama wo ɛsanase pii ɛde wase yɛwie no fada wobɔ mpanyɛ kakra na bɛdu na deɛ wobɔ mpanyɛ kakra ma no yɛwie a tumi yɛ wura ɛnɛ ade hyɛ santamaya to ase a aseda ɛyɛ de ma wo ɛne bɛwia no nyɛ nsɛi kyerɛ toro bi na yɛbɔ ɔbrane yɛ sɛ ebi nyɛ sie bi a ɛbɛyi bi yɛne sɔ yɛayɛ ma asantama titwa ne wura ɛne yɛ na yɛsom kɛsɛ no nyinaa yɛahyɛ aseɛ dada wo na wode yɛhyɛ aseɛ nti ɔde yɛbɛkɔ wie pa yɛsrɛ yɛma asantama yɛde ma asantama deɛ na yɛbɛfi sikadwa ɛne yɛwura wɔ hɔda bi a ɔmoboro twi mu a na wada wɔ agu sɔfo na ɔmohyɛ no wada wɔ Nanaro, come and pray, send us for you. Can pray one way. Can pray, send us for you. Black label pentu, gin pentu, wines pentu, and I'm looking for 2 months. I don't know who bring you. I don't know this one. What the question one?
na ma yɛ adeɛ baako a kyerɛ ma dwen yɛ sɛ yɛn yɛba a yɛbɛtu nneɛma bi baako ne adinkra adinkra so ɛyɛ whole system na yɛaba abɛpɛ yɛ use saa na yɛkɔ nti daabi ɛsɛ yɛ bi toa so yɛn yɛ bi antoa so a ɛno nso ɛyɛ enti nneɛma yɛ wohwɛ a ebi no ne si adi nhyia ɛsɛ adinkra deɛ ntumi fa wo nsa nka yɛbɛto ɛwɔ hɔ nanso yɛyɛ bi atoa so no ne yɛama no di foforɔ enti 30 symbols ɛne ma yɛ baako biara wɔ ne mu ne yɛbɛlɔnkye no amaɔma ahene ɛka kyerɛ ne wura sɛ mepɛ sɛ nko wɔyi baako na wɔne wɔnti ɔse ko deɛ mokɔ lɔnkye ne lɔnkye biara na mode aba enti book wei as a set of books ɛwɔ ɛba a ne nyinaa mede brɛ yɛwura nso aso da yɛ a ɔsoma bi sɛ yɛde ayɛ adibra ɛde ato aso adibra no de sɛ bɛyɛ so koraa na deɛ kamfa ho no abɛgu ɔte sɛ nyinaa de gu mmom sɛ ɔde kyerɛ wo na wada mɛgu wo sɛ no maa ne di mu ɛno na ɔde bɛsɔ sɛ ɔde deɛ aso da yɛ a ɔyɛ deɛ ka ho ɔde bɛyɛ sisi na ɛgu aso so so da ase ɛde sɛ paapa kono na wɔ ha kama na ne titi a na wo sɛ wo ma all the soup then over that. Can't play protocol officer. Nobody got about acquire the same year. I'm going to be the mobile. Only so many people also here. Multi copper. Almost a permanent resource, maybe you have a year day. No money, you won't be actually no much. No matter of massage, no minister. Maybe you go papa for you. So the data about now you are saying, shall come on. Maybe you may be able to be the shepherd for a video. It's even more. Oboban so who to say I will change saying shall open to you. French shall open to near to change saying. You were born one year. I shall be born one. I mean, I bought 1 year, you are in part. Then you are catching for so 1 year. Don't you are the baby over there. You are so good, said you were never some for us. Said, one and we, it will go TV, more than 1 way. Mobile, when you say you man, the go movie trap. No, you must say, yes, sir. So, sir, my answer. I didn't want money, more considering now. Say, I'm calling you, what can I say? You do run to her. Yes, I do. You will be a big good year, and the best thing you need with you. That's you, they won't just know. Yeah, you will share. So that you might need the answer also. It's in there, when I'm so full with the other. Who goes and some way, I don't know about 1 year, I shall be for 1 year, I try to for 1 year, and I'm going for 1 year. So you're not an answer with you. Two for the master. Canada, Pray Holland TV for you. Can pray on the way. Can pray Holland TV for you. Vamos lá. I'm not for sure. I think Zongo for sure. Ele é a
Amo ba se ọba náà bàbá yẹ ewúrẹ́ ayé. Ọ̀dọ́rùn ọba yẹ àbẹ̀rẹ̀ sí apàtà ọdẹ zero gbọ́mọ. Àwọn àdárò ewúrẹ́ nípa ẹ̀ ẹni ìsìnkú ọ̀pọ̀lọpọ̀ ọ̀sán di champagne nso ẹ̀ka mẹ́sà tampa ẹni wọ́n ká òtún ọ̀dọ́. Ọ̀dàyà ọ̀sán nso de yẹ́wura akyáà mi bú ọ̀nà deɛ yẹ́wura òhìn nkwa bú ọ̀nà deɛ nanam bú ọ̀nà deɛ yẹ́wura akọ́àhyẹ̀fọ́ bú ọ̀nà deɛ ẹni security fọ́ ẹ̀bú ọ̀nà deɛ yẹ́wura akyáà mi dáwọ̀ yẹ́wura fọ́tò káfà ẹni yẹ́wura bíbó káfà sọ ẹ̀bú ọ̀nà deɛ ká. Ọ̀sán nso de yẹ́nì ayé tó lọ deɛ fúlà nso ọ̀gbọ̀nbáyà nso nso àjọ zero kọsọ ẹni zero kọsọ báyà sẹ́yìn ẹ̀yọ kan. Ọ̀bàjọ́ ọ̀dẹ̀ mú ẹ̀mú gbọ́tọ̀ ẹ̀bíọ̀nù ẹ̀mú gbọ́tọ̀ ẹ̀bíọ̀nù Eso sɛdeɛ ɔnana lóbu kɔsɔ yɛ wọ́n kàn máa kɔsɔ yɛ sɛ ɔde sɛ àtẹnudẹ gyina baabi a ɔkɔ bia ɔde akyi ɔso bi papaapa ɔde bɛ bu ɔsɛ ofie aduonu nson ɛna sɛbi ɛbɛ so de fia ka ofie ho aduonu nsia ɛso bi ma no ɛtɔ wusi ano ne dwuma die biara ɛkɔ so ɔsɛn kɔsɔ yɛ ne ti ne nsa wɔ hɔ ɛbɛ yi wa yɛ ɛsi ne dwuma ne mu so adɔm bɛ bu ɛnɛ awudi ɔba bɛ sum a ado bɛ bu ne mo ɛba aduonu ɛyɛ sɛbi de bɛ si apakan dɔkɔdɔkɔ ɛna shampoo yɛ ne ka mmiɛnsa ne fula ɛne nsa ahodoɔ nyinara ɛna wɔn bɛ bu ɔgbɔn mu adeɛ ɛna wodi ampa wotwa bi a ɔdo bɛ bu ɛsɛ wɔ anim wɔ ɛso bɔm adeɛ wakyame bɔm adeɛ wakakye bɔm adeɛ ɛna nananom nso bɔm adeɛ ɛna ahempa bɔm adeɛ wadɔm agu wakakye nso bɔm adeɛ wɔse yɛrɛ ɔmo so ne no wadɔm agu wɔn so ahyia no wɔn adu aso ayɛ nkoso wɔ ɔdɔm a tubɔ dansi ɔdansi paapa ɛfula no ɔyɛ. So sɛ na bara kɛse na so sɛ no so na ɔma bara kɛse otu baabi na sɛ bi fie bi no nson ɛna ɔde ahyia wɔ ada baabi ɔno nso ɔde bɛ di wɔn ntumi nkyɛnkyɛn yɛ sɛ ada no ɔmo de yɔ wɔayɛ ɛna bara kɛse na ɛfa de tɔpɛ fira yɛ wada ɔmo nkyira sɛ ɔbɛyɛ no pɛli fo ɔbɛyɛ ahyɛn pɛntu mmienu wada ɔbɔ ɔmo adeɛ wakyɛ mi bɔ ɔmo adeɛ ɛna ɔmo bɔ ɔmo adeɛ ɔde bɔ ntu ma sɛ na ɛfa de ama wada ɔmo ku. For that. Nananam, on pray by Cassina. Can pray no way. Can pray by Cassina.
everybody must see. Não me bufou, não. Vai abrir uma música. Betul perasaan ni. Hanya di semua dalam negeri orang ini jangan hasil Libra, tapi kata anu di mana jadi di apa bahasa komunikasi. Perasaan itu susu. Di bahasa kita dia sini cerita dalam negeri orang bayar Libra. Ese namisha mano se namisha no na afenso omani patente ni chawo diwo wetindi aso santiman baya so baya so a na lupi kufo yebuta besna pentu sia ye whisky pentu Libra boa dia na achami boa kotu ka achami boa Isobru sede na me bufo adoma so se mo so adoma bru mo bi na ni ade wa so ni mampo a bari ni na kuna ya ile ni awode ma wo ma na ru ni ade o na adoma mo se be wali da ma wo mo asere nya do mu fe do so e ma mo ko de ti ho fe do su sia de mo se e ko de mi ko de mo sa ma wa na mo mo wa ni tra di wo no ma so ma asantman na de wo ye so e de ko so e mo bi ya ne ko so ro mi do so ma ya so a tu sia very different I don't know I'm all looking for something to the show. Ana ọgbọ ma deɛ ɔtɔ mi bɔ ma deɛ ɔmɛ kyɛ ɔmɛ tu bɔ ne ma se. Ɔsɛ ewia bɔ ɔmu lɔ wɛ. Nanano, omi ɛpere nanano wa bɔ kunfo yɛ. Yɛmpere wɔn wɛ. Yɛmpere nanano wa bɔ kunfo yɛ. Tu bɔ ne ma se. Olu ati mo bɛ sɛ ɛmɛ ni su la. Amu ba yin kwa fo de na. Wa do amu ba. Kɔntire awo kɔntire fɔ.
ati ɛdi tɔ kuma ɛdi ɔdi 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 so. Wọn kún kún náà wọn kún náà kún náà lẹsẹ bi. Yɛbɛsɛ mɛyɛ yi ni wa yɛ yɛ ama na de tɔkye so yɛ ase akoko nhyira ama no sɛ yi wa ɛtu no nkɔm ɛtu no nkɔm dɔm ayɛ wɔden yi hyɛ awɔde wɔ mu yɛba yɛ yɛwura gbɔ ɔmo adeɛ yɛwura kyɛ ka gbɔ ɔmo adeɛ yɛwura ahemfa gbɔ ɔmo adeɛ yɛbɛ nso bi da snap pɛntu yɛde wɔn adaka afuo ana mowɛt adaka ana nisa alata sɛmɛ nso adaka ne ayɛ bɛbɛ yi mu. Oso bisɛ deɛ na wɔn o de kɔ sɛ wɔn so adawo ma wɔn so ɔtí baabi adawo ma waa na wɔn sɛ bi mu na wɔn sɛ adama deɛ na adawo ma bi ofura bɛnwɛ yi ebi ebi do wɔn so ɛna awo bɔ kunyama wɔn so ɛna sɛ bi ɛna dum ebi ebi do so nsia na bi ama wɔn ɔbɛba ɛyɛ sɛ nipa yɛ ama wɔn watɔ wɔn asankuman wɔn asɛ bi sankuman ɛnuma de ɛbɛnya ɛnɛ wɔn na baabi a wɔn ti da sɛ bi wɔn kɔ wɔn ɔda wɔn nkyɛn ɔba yɛ a wɔn de sam pɛntu ɛsampiri pɛntu mmiɛnsa wine pɛntu nsia lɛtɛ sɛ wɔn adaka nan ɛna ɔbɔ wɔn adeɛ wɔkyɛ bɔ wɔn adeɛ na wɔn bɔ wɔn adeɛ ɛwugyefo sɛdeɛ wɔn mɛfɛ no ma wɔ sɛ sɛ wɔn asankuman ɛna wɔn ɛna wɔn da se du. Nananom, pray, Nananom Kotifoye. Yan pray, Walume. Yan pray, Kotifoye. Abra Baya, with the group of them, which are plates and serpent, Pantu and Sun, whiskey Pantu, and I'm a poor one, and let the Christophe said the black, I don't want to know. I don't know, more by a long time out your own background. I never feel ADHD. I don't know why I will not pray in the neck or the job. Sasa leo kujei nani mnado mlifedo kwa hata ufi ya mfedo sunsia wote mtitsa wale kwa zile baadhi ya mambo nani mmo ulichia mdibo watu wa satamani sana mai inawa leo kujangudinao ubaya sam kwa tumianza principal to dosia this is go to the na obo wa de oso na mo isi na pale bawo That's it.
Nanano, Mumia pray a bride. Tian pray noe. Tian pray bride. Na edumfoɔ no ma so resourcefoɔ no ɔba no mama Central Market. Na ne flow a edo ma. Na America ke na yoga edi na oda. Ebubu na no so yoga tra ko na so no yes ke dwa so no enfie edu nu so. Nti ene edom na no fo so ba ya. Omo ba be se nhira ama yoga. Omo bo ba se na me ma yoga. Patententen omo na no den. Omo ni ni nche. Yoga ahi die edu wiase babia enu na emaye edwom na no fone asanteman amofo hu ya no npireye yewura kesi nti adaroma yewura adaroma ene ye baaya edwom na no fo omukuta omudebo omukuta omusna pentunsia brolinsia pentunsia pentunsia afeso omusakuta odwan a otua bia kasi ena yewura bro mo ade ena yewura achame fo so bro mo ade ai ba tu bro mo ade alu ko ka bi da na Ewadi sa na na maye that's it to the man pa nana ko oba ha otufo e ba ko pe yo nana rawo pa so otufo akofa fatel otufo ewadi man pa wo diri ho na show na na maye na roya maye ye tinika e ya ko pa da wase ye na mi a na wo ho na mi sa Other than saying, another one, we'll see. Only the Bilatina. It will say, whenever we are at a common task, Central Market, you two are going to be off with one floor. But that woman is the Lima Building, you know, Bilatina. But there, said the Indian plan, or who will be of resource. Obia, Sapon, and only Ben Mark. I want to Among necessary, who feel the most so very also. And I'm not in fear that all feel what you said. Or say that you get by everybody, say, oh, let's say that now what in the man wants fancy, a man and my than mine. He said, why am I on a song? So the was said, one day, now make the middle of so we now home, because now won't shout, the trust. And I'm Mr. People, that's all, son. Your man and mine, and it down mine. Don't say more. Oh, by ya, some persons, and a sound war, almost double. You are called Trivia. I don't know if you my dear. I'll tell you, my dear. I am Madame de Bavaria. I will go to
See the pipe on, I don't know. What's all to be? You're right, I'm in the mass. Nanano, Umiampri, it will form a year. Yampri, one away. Yampri, it will form a year. You are saying, or the Buddha must say, say, my bad, I bet I hear. But I was a monk, but I said, Mukamu, and come out to be very, very papa. Mukamu, or the handman and smart woman. Now, so is sure it was not to be the asylum for so. So the mass, they were catching. No mass and say.
Thank you.